ye kan yasem se be ya yasem bi duru omo ka bi eyi de boa na enoma timi ekonkan de ma Nsoatre sanse eye sisi kɛseɛ paa a nhemfo binom aka bom ɛwɔ bono ha na ɔmudi Nsoatre nya na sɛbi wode aboa no to gyam na sɛ nturu ya woda wonna nti yɛbɛkɔ so a na yɛaka asɛm na bibi so aka bi a boaeɛ na sɛdeɛ madikan aka dada na wei deɛ me boase na ma kyerɛkyerɛ me yie na atiefoɔ atuma ate aseɛ na ɔma hu sɛdeɛ nipa binom afa kwan bɔne so esisi ɛyɛ Nsoatre man agye kran a sabri nananom hemfo binom akɔtare n'akyi a ɔmo atupia no na odi man nya no ɛno ho asɛm ne yɛ kan yɛdi kan aka sɛ agye kran ɔnyɛ obi a ɔyɛ dehyeɛ ɛwɔ hena mframfo akonnwa ho ɔnyɛ dehyeɛ wɔ hena mframfo akonnwa ho denti a ɔnyɛ dehyeɛ no ɛne sɛ ɔyɛ nana na akan emamu ha yɛwɔ nipa yɛwɔ dehyeɛ to dehyeɛ abusua mu a edikan ɛyɛ mogya mogya no ɛyɛ enafam ne yɛ mogya na agyafam soso ɛyɛ sunsum na mogya a ɛyɛ abusua na sɛ enafam no hɔ ne odi adeɛ kɔ enti sɛ bi aduasa anwramanim ana sɛ sleep na yakan mamu ha na meka kan na hwi akyerɛ bono asante akyem ne de keka ho enti me ba be kyerɛ senti a agye kran ɔyɛ nana ne nana ba a ɛyɛ ne maame anaasɛ ne nana o papa ne yɛ hene agye kran ne nana ne papa ne nana yɛfrɛ no Amatia saa Amatia no ne papa ne ebedi hene na ne papa no efiri nsɛsɛ so abusua mu ɛyɛ royal family nsɛsɛ so royal family ne yɛfrɛ no Yawkusi nana Yawkusi Kusi the first enti saa Kusi the first yi ne ware kora so na ɔde ne ɔbɛ ware ha ɛde ne kɔ kora so ɔbɛ ware ha ɔbɛ ware ba no wɔ ha de ne kɔ kora so ne kyerɛ sɛ ba pim ɛyɛ Amatia no saa Amatia no n'asefoɔ ne kora sofoɔ no anaasɛ yɛka sɛ Kusi asefoɔ enti saa Amatia no n'asefoɔ no a na baako yɛfɛ ne Kwayie biribi so yɛ saa Kwayie no ne maame yɛfɛ no Afi Abosokyea saa Afi Abosokyea no ɔno nso me nana a na ɔyɛ abomni yɛfɛ no Kwabena Witi saa Kwabena Witi no ɛware Afi Abosokyea no ɛne no wo mma mmienu bɛɛma baako baa baako na sɛ bi aduasa sɛ woyɛ dehyeɛ a yɛtumi ma kwan sɛ san ware dehyeɛ ɛsiane sɛ ɔnyɛ dehyeɛ nti yɛ kwan no to hɔ maa no ma ne ware ɛyɛ Afi Abosokyea no na saa bere no a ɔbɛware Afi Abosokyea no ɛyɛ Kwabena Witi me nana na bɛware Afi Abosokyea no na Kwayie ne di n'akyi abanoma na Kwayie ne yɛ abanoma a ɔno ne maame Afi Abosokyea odi n'akyi ɔde ne bɛware Kwabena Witi ɛyɛ me nana no aboni ɛsɛ woyɛ dehyeɛ a adentima ɛsɛ yɛ makwan tete hɔ deɛ kora deɛ ɛnɛ deɛ ne wɔ ka deɛ a ɛno nso kora po no yɛ makwan na awie saa bere no around 1950 hɔ na woyɛ dehyeɛ
na yama kwan mpanyimfo atrase aboadem se efa sabra na se na enye ne kwan so a enti awo a epie film no owo ne babe ma efene kwaku hine nti aya mo de jasetuo no soso bi se hono no tra hono no te na ye nana kwabra biti ni so ho asusu no te baba akusam piem biom a na efe no abnakra na aya na bi no keka se ya makwan amoma anware ya makwan amoma anware ye de ne ba ko beka ho man ye bienu ya makwan amoma anware ajapade so piem mem nana kwabna wuti de asase a ewo jasetuom e de ma ne ba kwaku hinde ba no de owuye kwabna awiti me nana kwabna awiti de asase twa asase de ma ne ba a one nana fia bosochia ewo no kwaku hine no o ma na japade ya asase a sisi a me kasa yi kwaku hine so de asase no de ma ne ma sisi a me kasa yi kwaku hine ne ma no de asase no court je free kusiasefo no nsam kusiasefo no se asase no ebusuan asase kwaye asase but enye kwaye asase a kwaku hine ne na asase wo mse kwaku hine ne maame na afia bosochia oye kraso ni alright but ye de chair no so di ache ne ma sesi akusiasefo na eje se omo busuan asase eno kra ka ho bi no omo emema omo matiri so se omo ya adehye na omo asase wo hanom ne ade san asase no ye abunfo asase kwabna buti ne na asase a enti de me saka bi obni se kwaye a chire oba be ye ohene krum ha no edu ba bi a me ka se oyo no de na oye adonye ohene efise omutu yanti omuntumi entu no yanti ne yire Kumasi nti otumi fafam kura ekomanhia na Nsoatre fo so omo awia. Hi, this is how I move. Quick breakfast. I get points at Jamestown Coffee. What can you actually use your points for? Use it however you want. You can use your points across Points Africa network of partners. Everything I already do now gives me something back. Register on the Points Africa app. It's free. It takes just a minute. Register today. Earn yourself some points. Ededi pefe bra otu adonyofo no fo se omonko kwayi ho na omo ne nko kasa na ope sika enfa ema omo no omko ya adonyofo no kwe no de pani no ka kire omo ne se omo di akodwa no be ma ne dia ane obeti ase edi sika na omo na no krampo no obesa ma omo ka a mo bedi sa akoni abane ti adonyofo no san omochi ba Kofi Antepin ho be kan ye esi nyina ede kire no ma Kofi Antepin so kan se se brikum sokore ne adanse omu nyina ya adehye enso so ba kon ye adehye chembi ba kon ye moja dishi adehye moja enti omonti ase na empo wo ma omo ye adanse no omo kura na omo nkonwa doso omo so kura na omo nye adehye adehye moja enti omonti ase ba sa ense hwe na nsasasofo ne nsasaso dana yakusi ono ne oye hina o ware
amatia maame ene ne wo amatia asefo a omoye kurasofo no nti eno de omoye nana ense hwe nti eno anchere na omode kwayi ebesi akonwa so na bra omode kwayi ba besi akonwa so no mi wofa kwadwo ni mo e kan Asante hene ntam se akonwa no omu ni bida nti ye makwan na se ye bakwan a kwan ben so ne obi a ne nana ani akonwa ni bida obetuma ba be wuram tete ho ne yesie akonwa yesie akonwa na wie yesi de wadi kan ne yetu na chija na hwa so ye bona dada so enti ye de ne wura akonwa kura danim ho konwa den ho de ne wura ho a esese onya nana bi a ono ni din no obefa ni din se mi nana asumasi ne me fa ni din abegyina ho ade ne sa sirim se me nana asumasi obedi akonwa ni bi pen enu ti me nso so ma ba be so aframu ami swai ada se me beji se akonwa no na oni bisa na ebede na etimi abaso ma me ofa no ye hu bia na nso so esanse na asem no na ye ni obia pese omutu yanti no obia ni je sa kunyaturo ho enti na so ma omo ye se okay se sa na tie dia ye bepe dipa binu omo afam na kwadwo ni mo asama oka no omo abo atu agu nti wanya danseni e wona asem no ti bra mo fa kwadwo ni mo me nana me wo fa kwadwo ni mo da duade ne ko eye batma ahemfie na edu manhia de aka me hu de besi enti hone asa no ewuye ti o ba no be pagya kwa yi de ne si akodwa so na panyin Kofi Antepim ono ne yesi konfo echire musu ade na kokko ye bisa akwa yi se fie ben no de akonwa no ekomua na se eye Kofi Antepim efie na ode iko asabi aduasa wo ye de hye o man bi so na woni fie ba kokora si ho a ene sei nana kwa aja fifie eye kurasofo fie a ewo krom ha kwanja fini firi krom ha na o ware kuraso wo kwanja fi a sese hono ye abusahene fie ye de ni nsa abusahene fie ebise na kwanja fini na o ye abusahene kuraso ni o ye abusahene ana se kusi ase nde hone aje kran yusu ni sese a se hoye na hemfie hon ye ni se abusahene fie no bia ya mawo akonwa ye bubo nkonwa nketwa na ye di bia mawo no utimi san be kase wo pekese ade obi a wo fi edu ti nya de betimi abaso sa amana yi enti de ye kan na ene se aje kran ne nana so na ye fe ne Kosi the second no ono so baby krono a busua krono ne ofri a obae nti Kosi a otosumenu a ono asan ye fe ne san fe ne kwa yi no ono ye de akonwa no ma no a oti so odi akonwa no a na nsanu bi wo ho a edu ba bi a na ne ka no aye kana nti metwa ne tia wa ase na ka no wa hemfie na katia ka no wa hemfie anso ha jepim ye ne na ka no ne jepim ye ne na ona hono ona ba kwa ekesi asne ba ebesi dan no wa cha cha akase me kwa kotra pramaso agenchia nti wantumi ahmachi no num na ofre Kofi Antepim osuma ma be ko friend se omra oba ya ka kire ne se akonwa no ni biom okọ ne ho ayarehwe na ode ko breku enti de ye kan ne se omo aye Kosi ase ana se kurasofo no omo nye adehye na ba bia me pese atiefo ene obi a
ɔwɔ interest ɛwɔ asɛm o na so di asɛm na chi bia nanom soso a omutie ehunu sɛ ya akamam ha yagidie ɛwɔ nsamanfo ho no ɛso yie pa eje nsamanfo di gidi a ɛyɛ abonofo empanyimfo na Nsoatre man yagidie ɛne sɛ nsamanfo enkanka nananom ensamanfo omugye omudi na yɛde usi ɔhena yɛde wasi no yɛde wosi hene no na wayɛ ntamgyinafo ama atiasefo ɛne awufo entam wono wodi saa saa ntamgyina no wogyina hɔ ama omo a motiase ɛne omo a omawu enti yɛde nipa ba sɛ ɔmmɛyɛ hena yɛde wura konwada no hɔ a wo nana na ɔhɔ no so na ogyina na ya ka sɛ bia wo yɛ sumasi wodi kan na sɛ ɔtɔ so mienu enti sɛ wo nana bia ni hɔ a ebesi den na ya ka sɛ sumasi ɔtɔ so mienu ana sɛ ɔtɔ so miensa na saa nipa na ɔhene na ebe yu sɛ bra be gyina hɔ ɛma nana bɛtoa nananom nyuma ase so na dima amanfo na ɔmo bambɔ ɛne ɔmo asetena mu nsɛm bɛhwɛ ɛka ma ɔmo no kwan bɛn so no bɛfa so aka no uni nana bia sɛ bia sa yɛde wura dan mu hɔ a wa yɛde wura do wa yɛde esi hena yɛde wura dan mu hɔ no wo nana na ɔhɔ no ɔno ne akonwa kɛseɛ no a ɛyɛ hena mframfo akonwa no wo nana no ne odi wanim na ɔde wakyerɛ hena mframfo no ɔhɔ nsamanfo ayɛ hɔ ma agidie no yenim sɛ nsamanfo ayɛ dan mu hɔ ma enti sɛ wo nana na ɔhɔ no kwan ne nim no wɔ hɔ kwan ne nim nipa wo a wɔba no kwan ne nim wo nana bɛn ne wɔ hɔ a ɔno wahu sɛ wodie nti ɔdo wɔ ɛkɔ kyerɛ akonwa wura de ɔde akonwa no bae hena mframfo a ɔde akonwa no bae kwan bɛn so ɛno nti yɛdeɛ yɛgye saa nsɛm di ɛyɛ nsamansɛm no yɛgidi friends say ekrom ha ana bonoman yenim sɛ saa soso ne etie ɛwɔ akan nkuro a aka no anti diti atwama no sɛ ade kran onye obi a yɛsɛ yɛ man kwan ɛma na betena akodwa so sɛ da bi di kan no soso no biribi so yɛ nana ɛbɔ hemfo no bi aka ho ɔbɔ pagya de ma wom ɔbɔ nsania de ma nsɛsɛ so ɔbɔ henema hene de ma twabiri ɔsan bɔ abusahene de ma ɛyɛ kusiase anaasɛ korasofo no na sɛ woyɛ de hye saa nkonwa no soso no yenim sɛ the traffic, the action, the hustle, and the endless plans, life doesn't really slow down. But we know how to keep our cool, taste by taste, chill by chill, again and again. From the roadside to the ride home, Fun Yogo is that companion for every moment. Because sɛ woyɛ abusahena ebesi den wɔtumi aba bɛka sɛ me befa akonwa kɛseɛ no nana hena afrafo akonwa ade atena so ɛtɔ so biom kusiase fo no a mo kra so no mo di kra so twafo hene ɛde som brekum hene enti ye bɛka ne sɛ wodi brekum man bi so wo ya ma wakonwa hɔ na wodi saa hene no na wodi kɔsom man hene fofora ene kwan bɛ so ne
with me afa so abeka se sa akonya kese a ewo Nsoatre so no wo baba be dibi amana ye enu nti ye kan nyina ne se agye kran ana nasefo no omonya adehye ti eho ne yasa no nyina litire ekokowie ti ano asi dabas Wadaroma we o kasa no chere mu se papa nso woni o man ne na papa chese o so ye man ne o man ne prekunyan ya bo mama akunyan ni bi se be kunyan o hede ma ne o yana no di ama o ya so we de she kan o timi di man ne bi anka ya mo akunyan sa amfanto ne fi ba chonye sa no correct okay ene na e de ne be ba adansi we na ho ne so opinion otisa because wa kasa chinchi na opese odi akunyan de ne be she ne kutupa ama beju be beju wadaroma me akasa mentimi chire mi yi ehu de eha no na ubisam saase na me de me kase kwambi so no ensem de ne akakanyin ne akakabensem ne oye ana se bia nema bia techima o na dwene ma mentimi chire bise ade wo ono anim pefe se omonya adehye ewa konya no if you be saying na free salary na be sine oni o man na ya prepare e wa kunya ho wadaroma oh best fee num 9 Didn't you be sa se sa ba ko se mu na ho se de ho chire mi na ye de bia na busu anso mpanyin fo ho mu ba ko se mi se we be kwa bi ma man ne ba kunya de ma mo ti na busu mu mpanyin fo motu ana mo abi se ho se de yakọ so yi o ka bi nchi o de sha na o so na o de sha na se chinchi na o beta chi amana jima kunya eti a omo yesa no ma nyina ene se kusi de second no okay omo ankasa no omo nim o ma bakosem no omo nim se kusi the first oye nsese ni no oye kusi asini still omo believe se kusi asini omo nim se oye kusi asi eni sa kusi the first no enu ntima bribia no omo pese omo aye se omo consolidate omo position se be ya this year no omo film but omo pese omo consolidate omo position se omo ya this year but se no de nuru ha yenka na be ayese ase no ne yedi nti ase no nuru ho na bra na nya nuru ho no ne na omo hunu sa ba se aba se ase no aduru ne kan dia ene na ese ye bye bye This is the way forward. If you nice na normal can, if you na papa ni oman na press wa abisine. Obi obi say oman hene afa ma ni amani na kwan so. Eswa ache kro na amako nso eswa ache no na wadaroma. Wa ye ni nyina wo hu se akonwa de ye de usiso a Okay. na se ye de obi esi akonwa so wie a ye fa amamre ne amane kwan so de nipa ne si saa so no mo fa amamre ne amane kwan so de nana hena therefore hena franfo a otoso mienu ede ne si akonwa so omo de ne konkonwa danim amamre bia se fata bia omo aye no ho omo bu kro no ho ajapade nyina e de aye de amano na fie suso omo de amano Ya you feel how you ahemfie ayeti owo na trankonwa owo ne himfu nketoa owo ni jase ewo na adehye nyina o ha man mu ni nyina eje ne tum prekope ebise omo nim de ekọ nyina omo nim se twebi kusi ase enye omo nya adehye ewo hina franfo akonwa no ho omo nim omo a ode omo eye dede ni nyina okofa omo fi baabi na ode omo aba mmiri bi so ye na nkwara omo ye girl child education ewo
babi a omo ye ayi no na obi atin hu kire ne say mofra na beye child education program BT nka onfa na nimunyam enkota da kire papa ye ko na odi abrafo a omo odi jabidie atwi wo munim akita sika na omo twi wom oduru ho a sam nkura nyina ba ko sorry ye praja be twam panyan na akobo praja num eno okowie Nsoatre hospital so sa nipa we ye ka say problem kakra wo na adwin mu a ye ka nipa ejichim so dan say asi edun katia oye ne tanku to no otwam na wadi kan abebo na mama ne say obeba ho no ofiri ho a obeba ha ofiri ho a obeba hemfi abecha na no payini sorry ya di na brafo bawia setie ni ekita brafo no omo twi omo nim jabidie se tudro so na omo de atwi a metimi kire na omo enam ka kwan so etwe sika ne wom eno amaso Nsoatre oduru ha pe pa no okoye sansam na oye na ohun akwan se mi bi odwen ho a ontia se mitimi hu de ha papa no otan kuro nani ema kuro no sensa niema bebre na akachi na wa odi woni bu sans ade ya okoye girl child o nkura o so why second masters na second masters no a oye no nimdi a onya film ni se ukọ program asia odi abrafo odi omukọ yele oho aye no omo di abrafo kọ ana afahye bi na ana se banim no omo di abrafo kọ na nkora ye omo programmer eno abrafo no so omo simsey enti atiefo a mutie nananom monka bi mae na we de anweden the chat okra mo di say papa yi nipa bi na se da chinti na woye de woye ya na wadaroma se de awo chiremi eno de no kure pefe de wo kan no kure na omo amo edi na chi a omo tupiano no Dormaahene ene Sumahene omo di na chi se bi ka ho de a ni dan omo amini omo na no so ya dadade we be say adi na okasa nti amekasa ne se omo ye bida apart from say omo ye bida no wo mesa aba ho omo ye bida bribi so ya omo beto she bekunfo so this kono be sane ye ha oni doma ene Sumahene ene doma obia pese ope ehu bia no obehu na yes ye ka say abakosem eno san babiu mu a no kure pefe nti me enya ade a mo na bri papam no se omo yesi opam hufo na wansa na obeto ne bama na ye gusu a ye beya ye beka yansem no saa na ye wo hokura mpo no chen de bi madika kan na se omo nja ya yeso ye de ye gusu a ye srese ye watwani mu a ye twen se omo di nana nkrata abekọ mibi so ye na Sumahene o meka menti a o se ahemfo mienu no ha nti ye de nana de kwa enyiyi hwan ye si ne hene amamre ne amane kwan so amamre ene amane kwan so hwan ye de ne wura nkonwa danim hwan wo nkonwa ye de ne to wa ho prensa esa ho ne ye hwehwe na ono okasa asem no se obi si ono was the same problem ahensem ewo ni na konwa no ho ahensem problem ewo na konwa no so wo de onya kwa na tetim enti wo bisa na de ye pese ka no na nim se Dormaahene de ono no ye captain odi animu
Dormaahene. Oh, my handsome. You. E wo ya hwensem yi. We be say the interest ne say what are. Okay, interest no there. Me there me hu say e bia opese o kika nipa no ebom na so no so eye say oye oda ye nyina ya no bono ano me there me madwen sa na sente sa de be bio. Okay. Okay, nana, who's all who be a person? Okay, what you jam man saying? What are ma? Achom se kakra dem de ka ho o asmo bisaye no. Nana Dormaahene. Oni suma manhene ne ta aje kurachi sebe je konya na de ama aje kunai. Asenkente sa enka bra manhema ade ye house no. Ono Dormaahene na aka se de hye konkon de besi akonya no so. Afi ko wie se wakotu treatment committee so mo hwe na omo solve Nsoatre problem. Hema no akoko wuye. O wu no wanka se obi anyina nanem ento adasem so. O wie na to committee ni wie ya na suma manhene abeka se onu de susu se yama aje kran ento a hema akonya anase nasem de ba house no so. Adenti wabra wonim se suma manhene nim amamre eni wamane a de ntro kasa asem no wabra amamre ne amane enkire se aje kran timi eta hema achi e wo sa kwan no so ifisa aje kran emfiri hema busuam onye hema busuya panyini o sise suma manhene kasa asem no na Dormaahene so oya House of Chiefs no chairman no bono region chairman so no ono to focus wo ntima nka bibia wo sa asem no ho oya president e masa bono region no ntima nka asem bia wo ho eti ehu se Dormaahene onne suma manhene di sa adwuma no na so suma manhene so bra na nakuvu ado ka se president e ka so obi bia de owa hemfie asem na konwa ho yan gazette no na wote se de Nsoatre tie pepepe na yenim senti a Dormaahene yade krata koye hina mfranfo de krata koye na oyi krata ne firi mu yade yenim se Dormaahene krata ne firi mu efi se ehemfo nwotwe a odo mu dika ne de omane ye nkono no Dormaahene ene house no agazette om se sie kasai a omoye ehemfo ewo Nsoatre ha na se nyom no yi ya de ntini na na de entema nkobi krata nkono nwotweko ama ye ho adwuma na ba ko de entema nkobi Ayo manhene de. Dormaahene de ndi ankobi Dormaahene ni signature so etintim saafo na oje betu mo no so ono ne endorse bansa na ode bebrewo. Wow. Adinti timbasa erinti kasa Dormaahene one bro regional House of Chief no omo ha Nsoatre no omunyai afa aje kunan no Nsoatre konya ontimi nibi ama ne nyeyie se eba afrahema akonya no ho a aje kunan se yakase yesisi oma akonya no onya afrahema se onya afrahema asefo no bi nti ontimi man Nsoatre akonya ho na se yedi ade so a yedi no akonya to a busua ayeba ase enya ba ma se yakase kusi asefo no eti aje kunan timi ma akonya no ho ni kusi na o kan se dem ni di kan aye no kusi a odi kan ni firi nsasere so omunni akonya bia wo nkonya denim ho owura nkonya den wo se de wura ho bon se kusi ase ni akonya bia wo ho akonya na na kwasi de bomma kusi ase aye abusahene Eduba bia na ase bi kirema adwene kakra enti eye enhyese chinchin a bon afo hemfo nhyiamu anase bon afo for House of Chiefs no omo ne esese chinchin a omo gazette na omo kase omo gazette na omo gazette na nti so omo kase omo ma obi an gazette na se obi a da din bibi a da din a sa tumi no ono ne wo sa right na anase sen da dai hu asano ne da nua tobre ya sama how pa na mintimi hu edu bibia na wanhwe ya na wo kokanse bia eni kwanse okakra
na asɛm a ho asɛm no ne ka yɛ meden paa sɛ wonni ahoɔden biara wɔ yɛ man mu ha wonyɛ obiara ɛwɔ ha woda wo man wodɔma wo man wotwam akɔ ne yɛyɛ wɔ ha wotwam akɔ na yɛyɛ wɔ ha na mprahene sɛ yɛ nsɛm no wode wo ho bɛwurawuram kyenkyenaa wopɛ sɛ wohae saa kwa no so nti ɛduba bi a na ano ɛden Media kakra meka ɛna mpanyinfo akiri nea mepɛ sɛ wiase nyinaa hu sɛ Nsoatre kunya ɛgye kwan de bi ɛnyɛ yie Omfin Nsoatre na oyebema ba sabi nkonya na egu dem ho no ɛhyin motokora a ɔntafiri bi nti ɛgye kwan nyi Nsoatre ni odi akonya no bi a ɛnyɛ yie nti nananom a ɔmunnim a ɔmutaa n'akyi no yɛpɛ sɛ mo hu sɛ ɛgye kwan oyebema ba bema ba so de enni ade ɛwɔ yɛ akaman mu ha nti ɛgye kwan de akonya no bi a ɛnyɛ yie media no Anti, enche, yaba na benku na my update. Supreme Court mo ko bae. Sisi ansem na kwako sise. Ene nsem a amanfo bisa. Nti na be ba na be my update kakra bi na ye de yake bi ato aso. Ene. Ozenti enche, ye be jinchire mo de free na ho. Sabre ensem ni nso akọ Supreme Court na ade nyina. Nti na be to ne bo ase na gazette won sensem no. Or my overview, baby free, any baby about betri sabre, na bibia ya sumje. Okay, na ba. Ti yento aso, na fe, dia ke bia yemfa som. yo many ano media for and now we enso yɛ damase papa sɛ yɛto safrɛ mu a mobile ya media ne nana ɔbɔ adɔm agye yaw ɛtɔ so mmiɛnsa ɛnɛ sɛ mobusa fa sɛ yɛkɔ Supreme Court no ne yɛbaeɛ no ne akɔsi a na ne ti a wɔtwa mu nyinaa ne sɛ ɛyɛ regional house na nana Dormaahene da no Omba sitting nanso ɔmanfa nana ɔdɛfo hena mfranfo Nsoatre Mahene ɔmanfa ne CD form no ankɔ National House for Gazette. Yenim reason ti a wansa na mfa ankɔ. Sɛ na appeals court nhyɛ da so sɛ nanson 7 days. Na sɛ de yɛnyina anim court nsɛm no etwa 5 days na for actually send the case foforo kɔ na asana stop. Nti time bia no saa na ɔmo yɛ a ɔmo de kɔ Supreme Court a yɛsane ɛpam ɔmo a ɔmo sande ba yi. Nti yɛ free Supreme Court ba na be 5 days. Na yɛte ya ne sɛ ɔmo asana akɔ file foforo ɛwɔ appeals court ɛwɔ Kumasi hɔ a. Nti me ne mo ka sɛ case no da so wɔ appeals court Kumasi. Ɔmo date ɔmo de ama yɛ 21st July ya. Ɛkyɛ sɛ Brother di animu ni na awotwe. Na kyerɛ sɛ yɛbɛkɔ appeals court ɛwɔ Kumasi. Na me de da meka ewiase nyɛ yɛ dia. Ɛyɛ Onyankopɔn dia. Wɔn na ɛbɔ ni wiase na ɔbɔ yɛ nipa ɛbaa mu. Na nyame de nema bi gugu hɔ ma yɛ sɛ yɛ ni so. Titiro pa de yɛdi nkan yɛ ɔdɔ. Dɔpa ne di nkan. Ɛna afei wɔhyɛ yɛ nneɛma bi sɛ yɛnni nnɔkɔre. Saa nneɛma mmienu na mefa firi twerɛ no mu ayɛ ana megyina so bere biara na mede kasa. Memma me nnɔkɔre ɛmpa me da. Na dɔ so a mewɔ no nso so memma dɔ mewɔ ma me nua ɛmfiri me mu da. Na nana Dormaahene mfitiaseɛ no yɛ nneɛma bi wɔ yɛahensɛm no ho a ɛma Nsoatre nyinaa ne hemfo a yɛwɔ ha nyinaa taagee ne sɛ wateki side. Nti ɛnyɛ me nwa deɛ ɔwɔ yɛ.
na Dormaahene no yobia oya man hina depending because no ya judge se no unu amu ni ko maako nti na ye ka odo pa makoma mu nanka me odo ma Dormaahene pa nanso wankyerɛ dɔ no wama nsuatrɛfoɔ ahu dɔ a ɔwɔ ma yɛ na Dormaahene meka na deɛ kakraa bi nansa na meka mde bɛfiri akyire kakra na maba wɔ house hɔ a ɛberɛ akonnwa tɔɔ yɛ pɛpɛɛpɛ ɛyɛ nana dwenimhene na ɔyɛ vice president saa time original house yɛfrɛ nana bɔfo bene frɛ nsuatrɛ mediation first one frɛ second one na ɔkyerɛ nananom ne nyinaa ɔmo wɔ minutes wɔ hɔ sɛ nana Dormaahene pa a ɔbɛtumi akɔpɛ ɔmo minutes a nana bɔfo bene saa abrɛ no mediation ɔfrɛ nsuatrɛfoɔ nyinaa ɛde kan nsɛm epiepie hɔ yɛkaeɛ ne nyinaa kɔsii sɛ nana bɔfo bene kaa sɛ yɛmfa akonnwa no ɛmma twabirifoɔ na ɔhwɛ sɛdeɛ ɔmayɛ wɔmo routine na yi wɔ ahensɛm no ho a saa bere no aduru twabirifoɔ so nti yɛmfa akonnwa no ɛmma twabirifoɔ nipa na ɛkɔ nyinaa gye to mu saa bere no saa gye kwan yɛ kana sɛ me no wɔ saa meeting no bi o yɛfiri saa meeting n'ase baayɛ no ne fie da agye kwan ne kuromfoɔ koraasofoɔ ne nyinaa ka ma ɛkɔ twabirifoɔ fi kasiem a na saa tam abusuapanfoɔ na kwakɔ murokuo mo kɔɔ ne hɔ ɛkɔ ka sɛ deɛ ɔmaka ne nyinaa no ɔmate ɔmɔdan akonnwa no deɛ twabirifoɔ deɛ nti ɔmo nyinaa bɛtae twabirifoɔ akyi na ɔmɔde akonnwa no ɛbaa ne sɛ na adane nana bɔfo bene mediation deɛ kɔsi yɛ no meka sɛ nana bɔfo bene no ɔno anim sɛ asɛm no ɔno ane ka kyerɛ yɛn a nipa wɔ hɔ register so a ɔmo twerɛ bibi too hɔ ne ɛtɔ so bio nana Dormaahene mekae no ɔno nso ba ɔbɛfrɛ mediation sɛ last meka no ɔma sɛ mu no na ne mediation no mu no wɔno ankasa eyiyi nananom bi ɛsɛ sɛ ɔmo to aba na asɛ sɛ bi ɔmo appointe ɔhene na ɔmo kɔ yi ɔhene na yɛde ne besi so no na Dormaahene bɛkae a me a meka sɛ no ɔka biribi kyerɛ me na mte aseɛ sɛ yɛ me na mɛma suatrɛ ahensɛm no awie pɛyɛ na ayɛ nkɔsoɔ na asomdwa aba a mate n'asɛm no a waka no mafa mede bɛyɛ adwuma nana Dormaahene mebusa saa asɛm yi o mea na me no kasa nana Dormaahene wankasa wo san ka kyerɛ yɛn sɛ akonnwa na yɛkɔ akɔyi no yɛkɔ hwema yi bi no deɛ betumi ayi obi afiri mu sɛ wonni akonnwa no bi no gye sɛ mogya nana Dormaahene wo na aka yo me ka kyerɛ ho nsuatrɛfoɔ gye sɛ bogya sɛ wonka bogya no ho deɛ a ɛne deɛ yi to twene koraa sia na kasa ayɛ nana na adai wo san ma yɛn sɛ yɛnkɔsi hene ne yɛmfa mbɛkyerɛ June 30th 2021 nana 28 June yɛsiyɛ adɛn na ɛdane madika na kansɛm bi bebree mempɛ sɛ mɛka foforɔ nana meka wa wo nsɛm no bi nti na meka wei nana adɛn ɛdeɛ na aba na adehyeɛ ka sɛ menyɛ adehyeɛ nti menka mogyasɛm na mu adehyeɛ ka sɛ ɔmaka mogyasɛm nti nana ɛm sɛ saa bɛyi wahu sɛ onipa a wodi n'akyi no anaasɛ ɛnka woka bi ama no no adehyeɛ no na ɛka ho ɔmo na kɔni ɔmo dea ɔmo sɛ ɔnyɛ bogya na Dormaahene akonnwa sɛ deɛ ɔnyɛ bogya nana sɛ ka frɛ sɛ nka wonyɛ hene koraa na woyɛ nananom bi a wɔwɔ a wode ne bɛdi akonnwa sɛ na kyerɛ sɛ wasɛe no woyɛ adehyeɛ nso so ɛwɔ Dormaahene wobɛhwɛ sɛ deɛ ɔnyɛ bogya yɛde ne bɛdi akonnwa nana mo Chieftaincy Act na ɛka ne nyinaa kyerɛ wo wonim ne nyinaa sɛ me a mete yi nana na adɛn na Dormaahene nana Sumahin Kurohene deɛ ɛyɛ a mempɛ sɛ mɛka n'asɛm nana Dormaahene akonnwa a woni ho
na sumahin ko hene de o te say ya na adai eya ni bre ana eya tanhu mese na Dormaahene say baabi ya aduru no onyine nsa na nipa ye bia obra ogitena se na se no hu se be ma je kun aye boni din se onye de hye dia enya me na me ka de hye ne se onye de hye dia na Dormaahene wa so na aka kire yen house wo se kope sa e de se no minutes no na sanken kan mu bio na wadaroma na se wo kan sa asem no na se onye boja dia nana ene wo so onye boja de be sere se ko ba man samu aba wiye ama odi mpa ekita wo no nana won sa asana kan enye wo ya wo yenti meka se bia dra me wo ma wo no me ye firi me mu da bi me da so do na nti ese so kai se onua bi wa enti wo so onua pan bi wa enti wo so be do no na wado nsu atere therefore in amfamfo na mu nyina matena se yemfo na timya pagya broma de broma akwa animu na da no mediation is already register records so a e bon pa ye bibia ye no na me ma ta no be kone wo so pepepe se ma wo start open asem se yanka no e di 3 hours 45 minutes inti mesra na Dormaahene sabe ya kan ina na sumahin ko hene de na asem ta no kura na onya me akwa ma ho na suma sa oba ya oba toye inti mesra na no sa na sumahin ko hene onyine nsa enfrim na mpanifo se sa wo do na akwato kwadu a na wajam ho na onim da e kombeba ahensa ma ya kan se no na no wani ma hu bia di mfia di anan na omoda so kan na suma wo die so da ho na se kafra o bi kura na ye yetwa na ye yetwa anya soro wa bi na ye ba na wo die so pagya na nantu ba pam wa firi bi ho wa musa akonya so edenti na wo ko ho yi na ada na mpese onu abi de bedi ni de dia na hemfo nyina yi no kuro ni nyina ta na chie adai asa na Dormaahene na suma na wa chi ne no ka ho o ya me so me yonko e don pa mentano na se bi so mu se o de wo na se wa nye ni yi kura no a won kasa ho kura na o de akura ho ya mam ne don da so ho na mu se wa kura no ho a me hu no kura wa na suma de ni o ba ka ye ni tina ma ye ma ni waye mesrɛ nananom obia wonye boja emfani si akomia so mesa na Dormaahene sɛ ene na suma sɛ mesrɛ de aduru no adwobrɛ o wo munyi o munsa sanse na Dormaahene a ene ka kyerɛ yen sɛ nia onye boja yemfani ni ade sɛ na de hye ato manum to sɛ agye kura nye boja de a na ni mo nsa mane nko na bafo bere aso ka kyerɛ yan ni mediation sɛ akonwa ne ye twabirifo dia na no so anyamfo so won anya yi twabirifo anya de ade ne firi anya sɛ wanko hemani ne nsa ne niema ne bibia ne sika ne niema sɛ sɛ de ko hema age bia hema age ye yi no ya anana man ko fa bia mfiri ba bia o man mu na anana peke bi firi na de yi ne so no ofata na ose ne hu ni asem ne hu ni mfonso ne hu ni twaka na osan ye twabiri ne gyehye na osan ye de hye konkron e wonsu ate ko nya asase so enti dia ye wo kan ne se na Dormaahene aye bia eye esrese chai na fa wonua no gazette no eko na yenko court seminar na eyeka na mobo kan kwa ye bon ye kan court ho a ti abom ka 5000 kura mani be bresan say yesika
adena kanu koso esa kahunu kana wana offer regional house na efa anasa mo gwa ma je kwan yen tia ye ka cha na Dormaahene so share no o take side the first one e ma ye hu and na second one o ye aprapra adwuman o san ko fresh a je kwan no e de ne kwa manfo so e ko gina ho se on prapra nana eni ma ye hu ne video na wada ma ani die kwa so nti no wan kasa ye sandi bi bra o se hwe obi a wo ye ne papa no enye ne ba ho be twa ye o wan profo na wo gina mo wona mo ya de ka de beto social media wo ni sa wo ya de pa mo ni ma kire nsam se na e be pa ho ntoma na Dormaahene ani gwa se wo da so de o machi nana sabi heavily for ya de mani nyina bo mu ase nyina no wo so ade bi bra wo ma hu ya nana adan na obi agu anu asese wo santi na chi yes sir and ya say man original house there mun ji obi asem ntare mani asese asem kama ya ntie ne pani semda se bi wo so amon kire ya senti am wo sa kwan asem ye ya de yenim ya siti to obi ni ma obi kire wo ye judge and asan president original house nti kire ye enti sa de ana men sama makai na nam so fatu ho na sane na Dormaahene kuro kese Dormaahene kuro na ni monyam dada na sa ne mo betima ma Dormaahene monyam apias na sel bebre on tweno ho the position as judge the position of a peace court judge the position as the president of the house Bono regional house the position as Dormaahene na respect we na judge sa ni pa we yakidi na what say so onye boja dia wo na chi ye dey on wada roma eso sana chire media mafutu onie esan se meti me hu di sam ye Kristo ni mapa na me mfom mawurade na me nsa so ye Kristo ni mapa sane efri ho na ne yetene na yesi di akire nya de entene da mase na ese das na de won se bisa kakra wadaroma e be mi sam dike bisa de dikan watch you say mu ni say na Dormaahene she papa yachi ama watch clean up size na dia course na in the original house statutory body abide na dia ba enti no I don't just say be your mind now be done o to be your mind for first. What is the what dream na me bisa o hwa e dia na Dormaahene interest ankasa chinchina papa ade share chim so onye this year e no person ni be dia kunwa e won Nsoatre ha say wadaroma de meti ma kire wa ne say na Dormaahene no nim so onye this year oh ne bia nsem bi okokeka kire na Dormaahene say oye de kronkron no na ono na hema yi no na ye den no se nipa de timtwa nkontompo eno ntina ma bia na Dormaahene de nachi na ade hia betutuo e de akire se wonye de say de hia no ye very masini me di benkuma konwan me mma enni benkuma konwan bi enti me mu de ntia ana me nananom enni benkuma konwan bi eye mi nua mma emma na be dibie na me de me ma me wo ma 100 kro mo ni benkuma no mo ma ni benkuma konwan bi nti na Dormaahene no me nim se na wonim ene nti na me sere na se ena no kra be di no on twene sa na on fa na ni monyam na on fa ntras de to so biem o chem se me bi atwam na nanom ya mo wa ha se bi madaroma ene o Dormaahene krata ina mo de call national house chieftaincy original house chieftaincy declaration forms e ko ya ban nanom ya na count ya agi o mo di atum so Dormaahene de ya nyantum ena asa chem se be as not the authenticate as authorize I am for ya agi o mo di atum de na Dormaahene na sanete there be hono for so akra okay acting president na sa abre no o time na nanom ye no ye de sa na mra no se enam se na Dormaahene de nyama enti no na wo se acting president na san ye de the acting president na san ye de ono aso le be san Dormaahene de ni ma ye de akọ ti sa na te na ebe o mo je nanom nya de atum no ma anyi Dormaahene de antum o mo chire mu de nti a e bia Dormaahene de o ma anyi antum yeah koko search okay na search ayekwa no kire se wo mo say simple aye was one say there are two chiefs like I said Dormaahene no I say ye wa himfo mienu sa be Dormaahene president Dormaahene na ye vice nti o hwa
nsusu yɛ baayɛ no ɛsɛ two chiefs ahemfo mmienu na ɛwɔ kuro no nanso mo aso na mo kyerɛ sɛ deɛ ne CD form bɛba mo hɔ ɛna fa ne kɔ ɛna ɛnyɛ wo na ɔsi hene ma Nsoatre ɛna Nsoatre form bɛ presente ne ahemfo mmienu fa ma hɔ ɛna ɔhene biara so CD form ɛni hɔ ɔhene foforɔ biara CD form ni hɔ ɛka ɔdɛfo ɔhene amfamfo nti sɛ ɔkasa asɛm wɔ kyerɛ ya na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɛno na yɛ mandamus no ɛde sɛn ɛne na nam so ma yɛkɔyɛɛ saa mandamus ayi against regional house nti ɔhene ma no koraa de ɔyɛ interested party nti sɛ owu a ɔno de case yawu wate aseɛ saa nti deɛ ɛyɛyɛ a ɛbaeɛ no sɛ two chiefs no sɛ ɛbɛbi yɛbusa sɛ ɔmɛkyerɛ nimfo no a ɛwɔ hɔ yɛ two chiefs no wɔtumi akyerɛ mu deɛ nti ɔka ɔtumi kyerɛ sɛ ɛno na ɔhwɛ a yɛde wɔ kɔɔto yi a sɛbi mpanimfoɔ a yɛdi asɛm yi no ɛhwɛ mu sɛ mmara biara ni saa asɛm no ho nti yɛnkɔ gazette nana that is the appeals court no sɛ wate aseɛ saa madi kan akyerɛ ma sɛ mu sɛ ɛkɔ high court no high court judge no kaa sɛ yɛkɔgye ruling no na kyerɛ sɛ wanhu yɛ lawyer na establish new CD form nti old one no deɛ kyerɛ sɛ sɛ asɛm wɔ so ama yɛn gazette nti ɛno na wagyina so nti yɛkɔ appeals court no ma yɛte aseɛ sɛ judge no na ne yerɛ firi no ho nneɛma nyinaa gu faa no so wankɔ fɛ faa no mu yie nti new one no da so nti deɛ nti na obɛtumi aka saa nti ɔno ne deɛ no ɔma setting aside ne ruling no ɛna ɔmo ma reference saa berɛ ne sɛ suma yinkuro na ɔno ankasa na asɛm wɔ no so saa time na nso yɛkɔ gazette no ɔmo ma reference bio ɛnyɛ me na meka sɛ sunya ma hema na asɛm wɔ no so so mo kɔ gazette no nti na ɔmo hyɛ wɔ mo sɛ ɔmo ama ɔmo nna nso ɔmo mfa nkɔnka gazette ɔdɛɛfoɔ hena mfamfo ɛno na yɛante bi a ɔmo de kɔ supreme court a yɛanse na nti gyambie wɔ ɔmasan de akɔ appeals court nti yɛhwɛ deɛ ɔmbɛka kyerɛ 21st ɔmo case ɛwɔ ɔmo de akɔ appeals court nyane sɛ na gazette na wɔn pɛ sɛ ɔmo bɛtu ho anamo saa na yɛdeɛ yɛadwene yɛyɛ na saa nso yɛteɛ sɛ wobɛtu ho anamo a wotwe ho ma nso dabi nti ɔmo ayɛ mo adwene sɛ ɔmo mfa nkɔ no no na mo mmara no wafa ne no nanso na asena hɔ olu nti ɛnyɛ adwuma kɔpem sɛ yɛbɛsana kɔ bio nti saa na mmara no teɛ nti yɛhwɛ ɔmo na officially motimi na no mate nkonya mo wa motimi na Dormaahene atwe nkɔmɔ sɛ deɛ kɔ so yi onka bibi nkyɛ mu montini ama asɛ yɛde yɛtim ne yɛ saa deɛ no okay yɛnim ho kwan kɔrɔ yɛne ne nyɛ ɔno hyɛ sɛ bi wo na ada regina no ɛna wo na wagye ntɔkwa no na wo ko nti ɛbɛyɛ dɛ no wasena siesie asɛ so wateki side wateki side ndi maka akyerɛ ma kyerɛ to ne ma bi bɛkyɛ to wateki side empo kyɛ ɔbɛyɛ clean up no ɔhene ti kuro no na oni bɔkura traditional council no yɛ dɛ ɛwɔ hɔ wate aseɛ sa nti ade nti na wo ma na wo ne wo traditional council no mbɛ wa mehu dabi nti yɛ dɛ yɛ command krata yɛ ma yɛ lawyer draw no yɛ de ne pen drive no yɛ pen drive saa nkɔfoɔ no video no a mo show yɛ no ɛyɛ de yɛ dɛ yɛ de command no sɛ nti yɛ srɛ no Nsoatre deɛ yɛ pra kurom dada na otwam Nsoatre ho sɛ feed wa bɔn wate aseɛ sa nti yɛ nya no because wa ka kyerɛ sɛ hemfo mmienu na wa abrɛ so wo si hene maayɛ na hemfo mmienu na ko hyɛ baako wa amamfo so na ɔyɛ amamfo so hene okay ati aseɛ sa ɛyɛ Nsoatre na nanom ɔna na ɔmote ansa na ɔmotu baa nti man hene na hwɛ hɔ na ɛbɛyɛ dɛ na wakɔ akɔsi hene hɔ ana wakɔsi obi hene hɔ na wo kora wotumi si hene ma Nsoatre fo na wo na ayi hene ma Nsoatre fo ɔmu Nsoatre traditional council no so ɔman hene nim kora ɔmu yɛn na nananom atwa asase ato hɔ sɛ mfie bebree yɛmu bebree kora wa ne ɛwo wɔ na nananom de ato hɔ sɛ daakye biara sɛ abane nya nimdeɛ bi sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ airport ɔbɔ no ha yɛ anaa ɔtrɛ no akyɛ mu a ɔmbɛfa no ɔmfa nyɛ na de ato hɔ de ama kwa yɛte sɛ president sɛ ɔba na wabɛhwɛ saa asase no deɛ na asase no yɛamfrɛ no Dormaahene agyeagyina wabɛgyina hɔ akɔdɔ baabi sɛ ɛmfa mɛyɛ airport wo so wonim baabi a land no koraa da yɛmfrɛ ananom ma ɛwɔ yɛamfrɛ yɛ mu biara wo so wonim baabi a land no da sɛ Nsoatrefoɔ na nim baabi a asase no da na ɔmatumi akyerɛ sɛ ɛnie
Yani any civil aviation for ne at the same phone aya ya kote be wo ne ade omo ba kwa no ba bi ya ne masa nti dia na apeso gini fiatra ho ana airport re famra doma airport re famra doma fiatra for the wodo ya yesu nya airport ya se ya pese ya tre sunya airport mu no e fiatra ma nya at say na tie ni na o betu fiatra na o de ko fele airport sunya ide no Wow. Anya nyina omutu firi ha na tie nyina fele na yina omode firi omutu nyina firi fiatra asa ita da bit mache enim se yesunyane enim se yesunyane sunyane so ye fiatre enti ese yetim ye den eboa fiatra fo se ma mutu asa mba kwa chiri nka ho ka beso so ya ma mutu de ye na de na bi ban fiatre na ha yesi wi na campus of Dormaahene te se fiatre ne bi akasa ho so ompere also ye na bo chama so open fiatre as na fiatre de campus na be ja wo de ana ho me ye isa bebre wono ya pese be kan nyina ya sere no sere maka no o ye pani nti edu ba bi pese be pa na ho ntoma bebre nanso pani force akokran fa so bata no so a so mfa so de edu betare so ya ye kan ne se fiatre force ya pani chaw onyini san film na asem o kan na makai no ti ya ba house no se boja na ya nhwe empeke boja no so ya kwa peke wi a o se ya mfa foforo na ma de sha be kasa se onye boja nti mun kan ma o mo na se onye boja ya chichi ko na men kan ho nti o se so onye boja me me ya ne sai na wan sai me ko friend sai chenchen be minim se na Dormaahene nso so no enne wa hu so onye boja no o ne ya chire bi o because o ya panyi obu no ho na woni mumra ena oni mama mre nti wono ade o ka chire nti na me kai no da yes a mediation no nti ya de she kan se aje kan ya de she odi akonya bi enye enyam na nka ya nti na Dormaahene na sense wati we no on tunu na asem no abrewan fa no kuma ko to ba bi eda na asumbi emra nini na Dormaahene pa man min hone that wono ni but min se wono wote no kole we ya wo mu ya wotono because wa kwa kase ma kire nana ono de no ni se papa no di wachi se ne wa hu se nya wotono sa na ni pa bi ate ti ni se nana obotwono ho no ofana ni monyam no ma Dormaahene so afana ni monyam na bono man so ayede afana ni monyam ya mesem na Dormaahene no na wodi na fa cham se be bisa ansem dodo sanse ensem wi na yes mama for ebisa we be na nhyɛ danten sɛ na se ti na yɛnya akonya me bisa no na amwachi amaye na ɛyɛ no krese be bi atwam nse anu mahemfo bi a wɔ ha and we from the original house of chief say ka monti ase na montai papa mo kana se mechi no me hene ɛyɛ no krese a wada no krese asante na meka sɛ ene ma bebre na asisie ene ba ne sa no ma nipa na ho ba bi a wogina na nso ne nyina na meka ne sɛ na nim sɛ na Dormaahene na frɛ anase bia sɛ ene one president okay enti sɛ o frɛ house mpanifo en person abo anfo di baba no mo dɔso en person abo di esan so ma mpanifo anye ya na anye yi enti no mo frɛ adanse wo mo frɛ enti ebi nim tun ka so ma frɛ ye nim bebre ye nim sam so sɛ de sitie nanso no krɛs of frɛ na wa ye panyi me sɛ na nim sɛ o ye de hye na hu sɛ onye de hye nti de yɛsɛ na ne sɛ onyi ne nsɛm firi mu we finally wadaroma another argument and say most be na manfo bi no mo kan say na nahema ene yi hene wa kan me na nahema ekoyi papa no amo kan asem no Dormaahene I'm not going to man person ni se akunya so na no chire mu se be obi a won ti ase beti ase wadaroma bisa wasa ne bi na me sambre mu ana me bisa se ense bi amanfo bi no mo kan mo nten se o sebi papa ya kan asem ya mo chese onya dihye ayo Dormaahene ene koyi no na amoche sa kan memu so Dormaahene na wotumi se abrewa na wotumi se oyidi frante is abrewa yi ne dia kwan bia so wo bi akunya na no ya say okay yes anete ya kan no am sa de she no nsem pa di kan pa no o ke kan se bebre fa ho na ya tie ne se ya se Ohema prerogative rights wono ni pa sa se oyi Ohene ba na o won limit make us another Dormaahene na woni Supreme Court Justice Bobe book na about chieftaincy at the Senate picking of candidate nyade enti ni nyina no mu no ne se
him man or 3 chances. The chances is the divisional chiefs are from second makers. They have the right. Say from the royal pool, no blood group, no ma pick will be at in the next year. And no, Aqua, can I say, and I say, you can say, about 6 times. Or him money 3 times in a year. The 3 times or you and Nana, been check a crowd woman, Nana, person more picky be near Dentiama, a could be security for no security, the assembly court. Okay. Your court, no. The court to catch and say, almost Nana, and him, yes, uncle, young queen for na yam pebi na yam fancy akonya so enti nananom so te ase ye ne lawyer se te ase ma ye bai enso so no na abaye court sem nti ese ye nkrata sem se kina bi se anyam nam ka sa nti ye ni nyina nkrata sem e ma ni nyina so hema so respondo ni nyina o sane ko yi sa candidate ba kono aje kwan for another 3 times na nam se ye ntimbio na bofa mu ya de yi o therefore in amfamfo ya mamre ma no de ni si akonya so se de abehia na kan na no na wo saman e wo court se ye bu court mra so ampa ye ko gina court wanim court ka kire yen se na sasanke ye ba court beje order and permission and sign ya yeden yatimi akosi ade yeso yesi ni court so ne o ka kire ne se yen kohwe na yen san ye ne foforo na yen pebi na yen fa ne si so nti ne enim se ye koye wi a ye benya ne bia ne ye de na si so enu nti na ma ye de koye sa ade nti ye pa court chew se emre bi ti sa ade a court na ma ya yeden ahunu nti e ba sa no ye jote adwam agitu mu se nokre de ya kan nyina wate enti mfomso de ya mfomso nti si afom a oboye nka za ta omo sama nipa miensa eye kontin jaase na nkobia na omo sama e wo mo enti obi antu ya 2000 patasika mfama court no nti 6000 itwa ne court dem ho a na o ka se eye ohene na yesi ne de court nti muntu ohene no nti so mo wasem bia o mo fa nko dan house ye wonte ne ho asibia ne ya bai no ai o mari ate se ensasra so frofi ho dede bi ko ada ya se aje kwan o mo da na kwasha wasa o mo si ne hene se wate ase asa na ya sama e wo mo e court content yari content chi wo mo do mo court nti ya do mo court no wo mo lawyer ikwe otu frakra no ba ne nkata ni nyina ho ya dance o defend ya se yo mo koye no enactment no man ye instrument na ba bi o mo koye no na blackstone ni ho bibia ni ho oni palace oni ahimfie nti ba bi o mo koye no mo ye den no mo ye bibi ti se rehearsal mo ye se be ya se da achi akonya no se de mana obehu pa na eto de no fato sa pepe na lawyer no ekade o defend ya nso ye defend ya nya videos ya so ye den ye be proof to court no se bibi sa ye den ekoso enam so ti court ye se o ma ye ni amo ho sem se o kan se ni o bia no fa court house uni ho kwan se o kosi o ho hene ti fa court house no wa ma nye no court sentence wo mo we nye remind you was so imprisonment 20 days each satam ni fahene the only king make our come on no ena sana hene ena akore se ni fahene sana hene na aje kuna na nkasa aje kuna kana simia okodam o sentence of 20 days imprisonment
nti na meka kyerɛ na Dormaahene sɛ wɔn nyinaa wɔ nim sɛ obi da prison ɛmfa ne akonnwa ne deɛ na nyɛ remind wɔ yɛ prison ɔda afiase ankasa afiase paa prison ɛna no kwasi ne kwan ɛno kora si ne kwan 20 days na ɔtwa 8 days ɛna ɔmkɔfa lawyer foforɔ ɔmamfa lawyer yi kɔɔto bio na ɔbɛyɛ review man sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔyɛ appeal ɛwɔ ruling na judge ne yɛɛ no ho ɛna ɔmo grant man no bɛti saa bere kora wɔntumi ankɔyɛ saa appeal no ɛna yɛn nso yɛnim sɛ nnuado nti sɛ bi wo nua di akonnwa sɛ wogya yɛtwa so yɛnya nka ho asɛm koraa na yɛgya no wada prison sɛ yɛ 1 day koraa no a judge no twɛ no prison nti wadam 8 days prison ɛnyɛ sɛ remand ɔyɛ no prison nti a disqualify no koraa from sɛ nka ɔbɛdi akonnwa no bi adɛn ɛne haw bebrebe nti yɛbia no Dormaahene wɔnim saa asɛm yi na yɛkaa ne sɛ nnipa no ɔdi n'akyi no wada prison for 8 days yɛ sentence no 20 days 8 days ɛma ɔmo free prison baa kwan na baako na mefa ne kra nsie na nuguase a yɛbu no no menim deɛ yɛbaa yɛ ani na ahia na tim yɛsɛ ɔkwa ne ɔwuga ne dan sɛ ɛyɛ dan sɛ ɛyɛ dan nifa hene no so kora ɔka ho no so kora na adwene a yɛbu na ho na sisi a ɔno so ɔkuruma yɛ agye kwan kwan na aka ɔno nanam nti adɛn nneɛma bebree ne kam bebree wɔ no ho na adehyɛ no aka no mɛsrɛ m Nana Dormaahene sɛ ɛsrɛ no ɔntie deɛ adehyɛ no aka no na ɔntie de nananom yɛka kyerɛ no sane sɛ yɛankasa nananom kemika sɛ ɔha nyinaa ne yɛkɔɔ saa meeting no ne adehyɛ nyinaa na ɔse deɛ ɔyɛ bogya ɛne yɛmfa akonnwa no ma nana ɔkasa wɔ meyerɛ mfiriɛ nti mesrɛ wo yɛsrɛ wo paa pii ɛnnɛ wate wei no nyinaa firi adehyɛ hɔ bebree na ho so ɔyɛ social media nana yɛyɛ dan a yɛyɛ abonofoɔ wo so yɛ dan a woyɛ borɔni yɛn nyinaa yɛfiri baabi nti abɛka ha biara anya baabi atɛnte yɛyɛ abonofoɔ ɛnti mɛsrɛ ne sɛ yɛnhwɛ kwan ɛfa so a yɛbɛpagya bono na yɛama bono so ayɛ kra bɛhwɛ sɛdeɛ amanfoɔ bi ayɛ ɔmo deɛ no na chieftaincy dispute bono ha ne dɔɔso kyɛn baabiara the whole Ghana the whole country bono deɛ ne dɔɔso adɛn nti na aba ne saa ɛne nti na da meka kyerɛ m nana sɛ Nana Dormaahene woyɛ judge nti sɛ woaba deɛ a na woyɛ president a sɛ aka wo na wɔtwe koraa no a fa siesie house no fa siesie bono na bono yɛ dɛ ɛmfa ne toma pamfra deɛ mɛka kyerɛ m nana no no ɔyɛ m nana na ma ɔhene deɛ sɛbi mema nyini kyɛn no koraa no a ɔyɛ hene nti wɔnyini kyɛn no nti mesrɛ no pii ɛne deɛ mu a ɔnsan ma suakyerɛ yɛmfa yɛ ntoma pamfra ɔmmoayɛ danase ɛnyɛ dodo wɔ mo social media no deɛ ana yɛafa wei saa yɛkwakyɛn bi hia paa so deɛ wakora wode kɛ yɛ no obi bisa Mr. Besma Poko nso ɔhwɛ wakwantuo na ɔse saa berɛ a mɔkasa Nana Dormaahene twɛ anaasɛ ɔfrɛ m sɛ momfa papa no mmra no ɔka sɛ ne nyinasoɔ ɛne sɛ ne tumi bɛ na ɔgyina so a nti ɔka kyerɛ traditional area foforɔ yɛyɛ ne deɛ sɛ asomasi ana ɔbɛnte na momfa no mmra mbɛsi akonnwa so ɛne wɔda hɔ ma wamfa hwɛ antaa akyire no ane sɛ ɔsrɛ yɛ a ne nipa ne candidate nti yɛmmoa no wate aseɛ saa saa na mkra ɛbaa yɛ nkyɛn no no sɛ wate ɛ saa na kasa nyamam sɛ ɛgya asehene koraa berɛ bi ɔkasaeɛ sɛ ɛkɔɔyɛ deɛ a yɛ asehene ka ɔno Nana Dormaahene no huu sɛ ɛnyɛ yie no wɔno a saa berɛ no koraa no ɔtuu ne mpanimfoɔ bi firi hɔ ma ɔmbɛka a yɛyɛ ha gya asehene ho ma ɔmo kɔ hemaa ne hɔ sɛ ɔmo kɔka nkyerɛ hemaa no sɛ ne nipa no ɔde ne brɛ no no na kyerɛ sɛ atwerɛw sɛ Nana hemaa no na ɛde ne kɔmaa Dormaahene nti saa na asɛn teɛ ɛma ɔmo kɔka kyerɛn sɛ seesei deɛ Nana Dormaahene sɛ baabi a do nipa no wɔnya nti no ɔmmɛka nkyerɛ no ɔmɔka kyerɛ no so nti yɛnim akyiri asɛm a nsɛm wei sa na kɔ so bio nti sɛ Nana ne yɛ fie a yɛkaakaa ne wei nyinaa sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛgyina yie ama yɛn na yɛdeɛ yɛbu no sɛ ɔyɛ hene wɔ Dormaa na ɔyɛ henkɛseɛ yɛbu no sɛ man mu atemmuafoɔ mpanimfoɔ no
We Supreme Court as a peace court now. Appeals court. Okay. Baby, I want to baby get to us as I said you. You can't want them to be a trouble. Yeah, can pray. Yeah. Okay. Nanso mpanimfoɔ sɛ sɛbi o makoko wani a sɛ ɔpesa Okay. nti na yɛpesa nti fiatrɛfoɔ yɛka asɛm fɛs no me sɛ yɛde atena hɔ saa mfie num 5 years 2021 to 2026 ne yɛnim sɛ nka nneɛma bɛkɔ nkakra ma nanana teɛ ho ase ne nneɛma bi ɔmagyeegya mu ama ade no akɔ wahu sɛ ɛsisi a nanso yɛhwɛ a nkɔ nti sɛ woama nnipa ante w'asɛm so so a yɛka wo hyɛ sɛbi mmara ne se asɛm wɔ no suo asɛm ne suo kɔ gazette no ade nti na wonkɔ ade na kyenkyenkyena nkyɛn a wo sɛ womfa nkɔ wowɔ interest nti sɛ interest sɛ wonim deɛ a obi a wasoa wahemfo ama ɔma baeɛ ha ɛne ɛgya ase hene akɔka asɛm akyerɛ hema a sɛsɛ deɛ nana wode ma mkora a na ho hyɛ nananom ɔmɔ ngye no nti sɛ ɛtwa so nka asɛm wɔ hɔ Acha na wadaroma. akyɛ yɛstarte ade na mu somewhere 2022 2023 no mu ɛba hɔ no whatever 20 saa Ɛne ba ne sɛ na abɛduru baabi akiri. ɛno ne deɛ yɛnte aseɛ yɛ a yɛsra amansa sɛ ɔmo nka bi ma yɛn so obi bia ɔka bi ɛwom ɔnka bi ma yɛn nananom bɔno hemfofoɔ ahemfo a ɛwɔ bɔno ma mu agya wɔn ho na wɔn ntena se nka wɔn nkyɛ sɛ nyɛ me deɛ nti me mfa ho ɛsɛ bɔno ma ne nyinaa nti woyɛ hene korɔ ma sɛbi o wɔne monyam bɛkɔ fam bia mu nti yɛmpɛgye yɛn ho na yɛwɔ house hɔ deɛ yɛnhu sɛ bono ahensɛm na ɛtete no wɔn bɛboa ama atwa na sɛbi mpɛduasa sɛbi ɔsɛ ɔpɛ sɛ kurom no sɛ ɔtem bi Okay. nti sɛ bono mu a woyɛ deɛ ni Sɛ ɔso yɛ. woyɛ bono ni bono ha menhu de nakɔnnwa ho dwo mɛtumi aka sɛ na Dormaahene na bi a nakɔnnwa no ɛho dwo wate aseɛ saa me deɛ mentee sɛ ne mpanimfoɔ no ɔfoɔ no bi sɔre tete ne deɛ ka ne deɛ na nim sɛ ɛho dwo bɛseesei deɛ menim sɛ ne deɛ ho dwo bɛwofiri hɔ a woba nyinaa ho dwo drɔbo ho dwo Saa. ho dwo sampa so na ɔmode ɔmo sɛ akɔka sampa no so ɔmoyɛ sampa duro gae na sɛ wohwɛ yɛ a na sɛ bi yɛgazɛte nipa no awie a nka asɛm wɔ hefa bio nti sɛ wowɔ president wɔ hɔ na sɛ deɛ yɛgazɛte no wɔ sɛ mema ne mma yɛkɔ ha mema ne mma mema asomasi no aba a wopɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ waa na wosɛe no wɔ wankyikyiri ne deɛ gyatua ne to soma nkuro gyatua ne to biaa deɛ nsɔkɔ no mu nyinaa gyatuatua obiaa to badu no mu nyinaa wɔ sɛe nkra kwa agya ne ho a nyinaa bibi tuatua to nti bono no yɛ position ne sɛ sɛe nhwɛ deɛ so na ɔmo sɛ na ma yɛ nti ade nti na mpanimfoɔ yɛ yɛm sɛ mo ntena sɛ nhwɛ nsɛm siesie na bono mfa ne ntoma pamfira no ade na mo sansɛ no that is a question a bi ante ne ho ase nti sɛ ɔyɛ bono no yɛ sɛ wosu sɛ mpanimfoɔ adi anim na ɔmo mmoa yɛn bàtà wọ́n ti àṣẹ ẹ̀sà ẹni tí a mi yẹ ní abúlé ayé kásá yìí adé tí na bí ẹ̀ka náà wọ́n tún wọ́n sì esisi wọn nìyà na wọ́n ti mú nǹkan bí mu wà no owó yàrá ẹ̀ anáadé ntì a na obi kún wọn lọ́dọ̀ òun wọ́n di wọ́ ẹ̀ dẹ̀ sẹ́ntì wọn ní aka nọkọ́rọ́ àti ọdún sinmi ẹ̀kọ́ àkókò no okùn náà jẹ̀dẹ̀ yìí sẹ́ni ẹ̀kọ́ so bẹ̀rẹ̀ okùn náà jẹ̀dẹ̀ yìí na okùn náà wọ́n di ẹ̀ wọ́n bẹ̀ kyẹ́ bọ̀ sẹ́bi ọkọ̀nfọ̀ anọ́kye a ọkọ̀m golden stool free so bẹ́tọ̀ asase so no ọyẹ dẹ́ wàngu àṣeyẹ́bu àmànfin nfanteman wàngu nti wọ́sọ bẹ́ẹ̀ dẹ́ ọ̀nà òtí mpọ́jà danso a wànkọ́ nti bebree náà ti si twerɛ sɛ mu Elijah Elisha Samson nom dɛndɛn obiara yɛ tete yɛ Abraham ho ahwan obiara wu ubewu deɛ ɔdi owuo ne asama so mfonim ɔne Jesus Christ n'akyi obiara bɛwu wonsɔre bio Okay. Nanti question aka mi pɛ. na wobɛtumi abisa Made hyɛ ne hwɛ Nsoatrefoɔ no bi a ɛwɔ akɔnto mu hwɛ na obi se yɛnka kyerɛ nananom a ɛwɔ Nsoatre sɛ ɔmo srɛ mo
mamu nye din mamu sebio ose mamu nye loose e ma ye ntwi fam so na ense ma wakọ se mu che se ense mi se ya de si ya se Dormaahene ko wi twi fam so ma ye nya mesre meka menka no ya montam te wose wose mo se mo hye mo de mo ma Dormaahene so ma ntwi fam so e na afei ase ba kwa busan se ebi so na sesi akra gazette nya mai na man hene wa hifi obunu man enti die na gazette nya mai nso de abra mu nti ama na mani abra se tinchi na aban mra mu na gazette no NCA die na ama atouch makaka bra gazette nya mai odaroma yo the oka se man Nsoatre for my ya kuta ye mo de share no fi koma ya de share yeso ye chiawo na de atianse na nanu munja emu nto ho okay last week ya o he ya na ehu se ade share bi eye mrante e de placards na mkrom ya ti ahemfi ya na ye te se hey omo nam krom Nsoatre mrante ti ekura na nanu kwa na ye bo shake kakere ni ma de ni se bi omo besore kwa ti aye eni ade but ya o he ya na o be kan so omo ba ahemfi o na je se security say ye beef up security e wo ha the to mbe duri o masema mo de ba ye no so o ma bre o pani bi e fen say agi kuran enti Nsoatre youth no o mo pen koso o mo pen puntuo na o ma wo say agi kuran no na e say Nsoatre enti agi kuran no o mo hia Nsoatre bi ni o mo kan say Nsoatre fo no boys no youth no hu say na no mo si hene omo ne wa ahemfi da bia omo nkuto omo ne wa ahemfi aje ko an ntwa so no njai na no ntina kuro no so na oni kuro no so na mpuntuo ne niam ya dai emra kuro no so na omo so nsenti ya o matene se Dormaahene ni Sumahene se da bia amanfo ka na o matese omo na yakuta Nsoatre no nti omo se na Dormaahene se onyi ne nsa se onyi ne nsa de on pa ko nyama sa aje ko no ewo ne na suma nti mrantia na niam a omo de nam no na kire se mukura akọbọ so say agi kwan kura wonye de hye mi tete mu na keze mrante no kura binum ya de hye a muka ho akye se ya kuru mani na sa de hye zu ese binum nim e de senti na ma ne ba sa in fact ananom no na ebo hu ha pa so mba ye no se bi wo mbe kasa e kama e ma wo mo tse na nam se ye nyina pintin se de wo kan na ye nkonkon kan no mo de mo gidi se ye de na na si akonwa so ti mrante no mbe ta akire akire ya hwehwe mu bia ye na kise sa akwo na ta nkrofo ya chi anka mo me demonstration fanti aye na ye nim de Nyankopon kofa ba ya wo ma ta na se gwene ya mi se mo tan ne ade na diti a ti a no na me na ye wo man kasa na kan ya what has yes cause me interview bi na me na kasa na ba ne se na mo yes an me na se mo kan ne se akwa na bebo mo pa mpo sika ko de mo to dini wo mo fani sika ma no o ma je na so o ma na me se Nsoatre na na kasa em se o kan get child education be a program be no mo ye ne ha man ten this as ni na atudwa so the second ne niam ba ho a nkura no binim fiase prepare e ma binim so sabio cycle motorbike ne niam bo a che se ha mrante no nti sa ayo nti no mo hia sa nipa no okudua no nti na nanu mo de gazette no enye bibia ya administrative purpose na na de otia wo di ne hene ene kura ya mo ba ya meeting awie apon ye guso aye nkoso de what ya say sir nana mu nyina na omo wa enti ye jum kuro ne de nana no obu kuro no say de obebu ne bia obu nsamsiesie nyina ye guso aye siesie bibia da na kwam ya ka ye gazette no for administrative purpose and enti na amana basa enti ye ni abre no na ya ban mra so so ye ni bia ye du so bia say ye do papers for national house for gazette enti enu enti na ye ni abre sa say die enti na wo mfa nko ene na ye pay bisi na nyankoyi e makro no bebi kam e kansensemu ana wadaroma when say administrative purpose no say e ba ne sa no a say bi o hia de bi kura wo president ho a wonti mu ntro nko what ya say sir yes no e bi na e ba betwere what ya say sir eti sa niam nti na ehia say ye gazette na you give the woman freedom of say obetimi apem puntu juma e di abani kuro so because say abani say no so what ya say dede ni ha say the omaka no president kwa no obewura fie na de wo no de ato nanim na onso apɛ ho mo ade aba na enam say ne amasa ade e kɔ no nti no president kwa bi obetwam omma obeyɛ kɔ baka so bi hia na no prama foforo so eno ne ye ha okase pa
Esa Nsoatre development ekachi. Zempuntu akem sanse. Wow. Final question. Addition be say addition say ase kasa no. Omo ka bantama na omo sa ball menhia. Ti yemu say ade Nsoatre kri ene Sebio Mr. Asante e won kabomu bi na alliance bi na bibisa e kamobomu ana. Wadaroma me de be ma adehye no. Okay. Esa say me adehye nti me nka adehye. Okay. Okay. Na okay. Okay, fantastic. Yene wasema bisa yi ye wo mako abakose mu kakra. De wo mu ne se yene wo mu ewo twaka. Okay. Na twaka no ayonkofa. Yene Asante wa ayonkofa. Na mi hu ade a betimi ayi sa ayonkofa na afiri ho. Efi se tete. Na opokuwari. Opokuwari na obesi akọ ai France Fu opokuwari. The only kind. Opokuwari otumfo opokuwari. Okatachi. Okatachi opokuwari obesi akọ German. Na okoye campaign bi ho. Abokofi. Na okọ what say o yibi ho a okọ Jeffrey ni sabu. Oduru ana Nsoatre ehine wo ha. Na amu akromasa. Ti amu akrom oduru ha no obisa ase. Na hwane de obetna. Na se de boade na ne nananom wo ha. Ti ho na okan se twi otene pompa ni. So nti omo exchange pleasantries wie no. No ye ne se onkyere ne kwan ma ne nko abokofi ho. Okay. Na okire ne kwan ma ne ko abokofi ho. Na oduru ha no osan okobae no ne ayonkofa no ono ankasa pokuare na establishes ayonkofa no se odanana nase na efi neko se onya asem bia omebo na mane ono so nya problem bia obeba be ka kire no nti fantasakra oba be ball na Nsoatre na mane me ekoboa no ewo fantasa nti na wo bisa sanetie na eno achi no am se prempe ehimfo no boba ya ma prempe no bae ma chi onchi prempe call Seychelles na omo de prempe call Seychelles no sa ayonkofa no eto twa kakra but 1935 prempe the second bae no san shasi biu nti hene sabre no hena o sandi shasi efi ho no na hena kosi nti 1935 no no omo ya na Asante Confederation restoration nti omo restore Francis Asante power dwindle ye no later on no omo abrofo no tiase ma obise no abrofo no take over but omo ma kwan say Asante nkruto no omo na omo Asante wo ayokofa no yenkoso a na omo entina ma na so ma na san kusai e wa Asante hina kosi autosumie o san kusai Asante after 1935 restoration of Asante Confederation tina obisa saneti ne efri sabre no so eba nyina so de ye no omo eni problem bia ye no omo nkoe nye se ye no omo koe na omo afa edomu anase omo afa de ayonkoa but ayonkofa ehia mo bia ebo mama ne omo so hia mo a se le medi kankan no fantisa ye ne Asantefo ne fantefo ekono ye omo ba betu safre even Sagranti war kra ye koe Sagranti war no ne ye koe ya sabre na doma nyina ne doma nyina esoma Asante. Oh, okay. Ne ne doma brekum ne Nsoatre nyina suma ye nyina esoma Asante. Nti sa kunu mu no ne echire Dormaahene be kan se ye ntiase na mayenko Asante bio at ya ntiase brekum antiase dumase antiase
no mo gina so mo beto share so ha say na me ka no nti na obi sa asa na tie ana mo ne kasa udini bi mo Dorma ye fe me oyene kire me ya ya ba dish dia mo ta de fe me Jones oh, okay na ba cho Nsoatre abusia bo de di akonwa o Dorma abusia bo de di akonwa wo Nsoatre ade hye abusia twabiri na ye otiso se se afri twabiri se mo ye duana mo ye ko na ayoko sene okay hono de ye pese ko hosi akosi okay Matias ye wo obia ka kire wo se ye ni nton oboa ye won ton na nya duana okay maybe household na Dormaahene kan say at appropriate time no be kire nton ayebo na oboa da ohu da na dwen ye ne say ye duana be nya duana okay ye nya duana nton no so wo ho okay ton ayebo ho na bibi nti nima ye de eno ate no because wo say wo ye de share by blood also to be proof me nti be born talk be kan ton no nti o kan so mbefa nti say de ane ye trump card no okay ye yin su say kura bia ni say wo me nyini say obia ni ana bo de kasa ene Nsoatre for ade hye wa kontu o be hwe mo pa o do ana de nsem wo ba se be misa na o mo kan nsem pepe nti minim sa na o bibi abeka de atwa to ha na ke de abawia de me kan ne say say na nana aka nsem ni nyina na ye pese kan twato ne say dodo no a enka bi mai omonka bi mai na nsem etuntwa epise pan nyina esoro honam eye ka ye pese omo gazette say tete ho na ahini wo ho no na gazette ni ho broni kura mai na wi gazette but no mu di mo hene ye pa ye betimi aye ne sa na mom abafo nsensem letters ahuro na fiso ese wo ne abane di nsa wo so wo ne abane di nsa wo so se be ya impuntu betimi akoso MP kane MP ba wa bafia tama ina kosi penso prof penso su krasa omo bafia na ye na omo edi nsa wo so but ene omo ma ehia sem bi kura se o ka kire aban a se o de fa MP ni so ana chief executive so na se o ma ha ebe de na watimi aka wahia sem e de a kire nti yes eno de ehia ye pa ye nka se ebitimi aye de die hene nti no eno ye pechi akwai se ye pechi akwai na etimi bo ama impuntu ekoso yeah that's but so we can be BBM ana oda yeah it's here maybe free trabili Union of free trabili Union of Raboom Yentina yete ha ya kan semwe bi se ye na ya de hie pa eninti na ye ni abra enne ya kire je kwan ase no nti maso amekan se obi asen bedu bia obi bi obati bia no ohun se aje kwan oye bi ma ba a odi ade wo ha enyi yi era masu serious Kalam de kan se ade kura ayam papa mem na na kwanya mfini ko fa do ne ba so ya hasi obra do kura so na so babi e da no fa nto ho efiri to akunya no menhu babi wa ha ye duru na o ma no so fa na o kwanya bi fie kura na o no siye no eso no de akwakoye na hemfie ne die o siye so die esi babi e department na ho imesire no o ma su atre ho nto no se onko tandi fie ho onko tandi fie ho na obia o si fie bi atandi fie
When so intimate na onyama kuro no ho ntɔ no na kuro no fa to apɛmfra na ɔma kuro no ɛtwe sɛ akyi dodo sɛ ɔmampanyi da n'ase sɛ deɛ akɔ so bono ha si Dormaahene ɛne House of Chief ɛyɛ no ɔmampanyi so ate bi no wahu bi ɛyɛ me de sɛ na anom hu no sɛ wafrɛ bono ahemfo no nyinaa on the 26 June no ɛne ɔmo hyia wɔ Nkran da n'ase paa na ɔmo n'anim na ɔkwasɛm ni Dormaahene ama bono no ha wɔ ha si da mo ase paa And I say that's. I was in Sanity, and Anamakasa every year. I was about to Sanity, Sabri, Nanum Akasa, but the ones about to join. I mean, said the people comment about him to your boss. Any amount for adventure living free enough. There can be answer. And so yes, and the comments are being able to your boss near can. Now, the most important thing is in a bumper is saying, I'm saying, I'm in a more. Na asumdwe mra nyame na moa na bibia nye yesi na makoma so ade mram na krono emfa na tuma penfra den fra duma enko adon se esi let me get into some of the comments abasa bro because na nanom de kwano asem atuje na enfa antibuzo yen room na hwe man for comments in Biaba, na Febia, and so infantuja. Okay. But I am very sad and pioneer was saying, Yamina Yadum, na Bibia, Yamina Yadum, na Bibia Yasunji, na Nsoatre, and finding Tomapa infra dum, and quadum. And I've been say hi, everyone. Good afternoon. And Abna, good afternoon, Patrona, who are there, what are and I feel George Usu, Nana Super Bowl, and Nana, Abu Masiama. Pia Nana Ajenim Otumfo down plano hene enkoso hene momuso AK Nana Bush of Amsterdam watching you live from Holland by Grace TV. You're doing a marvelous job. Nana, but that's a power that reminder. Na mo na mo kura ya futu mo ni mpaibo mo ni ade aja. Muntini yeti baby o hene yankwada nana. Afei, patience a good work or say bon so patience bibi abokọ de wada roma. Enra obehwe ne so obehwe pa anti. Okay, the nyame ase say oba be kan ye ho. Afei, when be in the comment about JS dash PJ9JM say this is their karma for not telling the people of Nsoatre the truth about where they come from. Oh, sir, Matia, a burning crabia, and a betray. When be in the comment about Glenn Osu Edusa say the man wants more Dormaahene in the house, so there will be the majority in the Bono house. He wants people he can control. I say more, Yamumpire, Biabe, Bre, any and crabia. And a betray. And now, the Nsoatre is a concrete. So, what thing when I will be this was shaman Nsoatre for you. Because they are bunny chrome, a bunny demon, Tisana, a bar. So, share man for any. After you won't be in the comments about Makai Glenn, then Glenn also say he's targeting all the chiefs that goes to Menshia. I remember Brekoima said something about Kraso and asking the money to help them get a stool so they will come to Bruno and not Asante. Glenn also beams, I don't understand why he's interfering in other traditional councils' affairs. And why would he even tell the Nsoatre people to select someone and come and show the person to him? A hard dream, but PPRB. After the Nanyako Bright, go for the job and this job and for this year. Say, ask him whether they have any link with Asante before because he mentioned Dormaahene. Okay, now and maybe say and I teach him say, and then the best say free something to vote Pokwar, Yaudika and Bresu, and Nsoatre, any Asante mine. Ayakro. Now, she says, Abrana, Dormaahene said, no kind, and Miss Menyakonya Kabio, Dormaahene Abokofi. Na say o to na mo bia ne ti Asante ama manya mane Asante tu fo poko akatechi yodi kan
so wakɔte no na otu nso sa na ɔnam mpo no mu a wɔbaa na obɛpie sɛ Nsoatre hene saa berɛ na ade hyɛ to hɔ sei ahɔ ade bɛtena ho so daabi ɔno ara na ade bɔ ahyɛ ase ɔbɛtena ha ɛdi ma sansan poku a aka sɛ sɛbi kyɛ sɛ ɔhene yɛ a ɔhyɛ ne pom nka no saa nyɛ ne yɛ a na ɔde akyɛ me sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛsi teɛ ɛna awɔ saa da bɛsi ne ɛtɔ kyerɛ sɛ firi saa berɛ no bɛ nyinaa ɛna Nsoatreman ne Asanteman ɛnyɛ twaka firi saa berɛ no bɛ nyinaa na Nsoatreman ne Asanteman ayɛ koraa de abɛsi ne nti ɛwɔ mu sɛ ebi a nne yi Nsoatre ɛnhyɛ da nka Asanteman kan so ɔmo deɛ nso ayɔnkofoɔ a ɛda Nsoatre ne Asanteman ntam no kyɛ sɛ ɛwɔ firi titititititi ɛba bɛsi ne yɛ a nyɛ sɛ ebi a nne yi na prɛko pɛ obi ɛbɛsesa biribi anaasɛ nne yi na prɛko pɛ ebi a obi bɛyɛ sɛ ɛne kwan sɛ Nsoatre ne Asanteman ɛyɛ nkɔfa no ɛkɔ so ahɔ nti ɛno deɛ ɛntumi ma Asante na kyerɛ mu ɛma yɛte ase ɛno nyɛ akɔ bright question no na yi ano kama ade hyɛ ne yi ano kama afei Michael Oseibu nso name let's me the Oseibu nso also bro ask them on what basis they rejected him because he wasn't a royal and it's been rumored that it's been rumored their alliance with Asanteman. Is that the reason why Dormaahene is refusing them? Okay, so on the basis that they rejected him, I'm not sure. Omo de kwa do doing omo de atonche, but the demon team man say onye adehye. Saa na adehye no aka ya United bi. Omo kwa doing na omo team man pan say onye adehye. And so na fia nsem na de kra bem. But this year ya onye no. No eso passe di bibia. Enso ye kakra. Ya wote atujwa. And afi one beam. Michael Oseibuns bi nso bro okay medical ka Michael there no. Afi miamo of a Bismarck Opoku secretary kuma wo de share say. Ask him what authority does the miner has to ask them bring one to him. Okay, if I'm beside him say someone come with him or more empty. And after Norris down so chawan out to our house come now after the life tell them to go to Kotokohene for guidance. Simple mate. We are meeting and national catch Madarama. After Glenn also say come now ask them if they are from Asante. Okay. I know they said nobody catch him said yeah and Kabumune Korea yeah down them. And after Malam Baba say go to Brekum and interview them. Sa Mati Malam Mati Wadarama Bemena Yabayama why. After Ernesto say none should not be loose. History must guide us to remember what brought about the great oath of Nsoatre. The oath came about as a result of the attack by Dormaahene and Suma. Okay. Boy. Abusuanti o de yɛnto aso na yɛdi nkɔmmɔ yɛnam kwan so na yɛdi nkɔmmɔ na yɛate nsɛm ase. In fact, Nana Abena ɛnam aba okrom. Nana Abena aba okrom kyɛ sɛ Nsoatre is a very nice place pa. Nana Abena na aba okrom ani agye. Okrom no aha yɛ kama. Nso medical aba ha last week. And nso sɛbio nyame adom yɛsan ba abɛduru ha sei na okrom ha yɛ kama pa. Okrom ha yɛ kama. Me akora mbɛduru ha kyɛ sɛ menya kora nka me nsa nkɔ m'akyi bi. Menya nka meka na de ha yɛ me fie na Abena okrom no m'ani abɛgye mu papa. Nti yɛnto aso wan bi no comment abusua so afei na ɔbɛka yɛn ho a ina ne sɛ ne adehye abusua yɛ wɔ Nsoatre ɛna to nsa afei nsɛmtwerɛfoɔ yɛ ɔmo yɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu na nsɛmtwerɛfoɔ nhyia mu yɛ nyinaa ɛfa sɛbi mesrɛ meka ɔmo ahensɛm ho yɛ a ɔkyerɛ mu sɛ amama ne amane kwan so wasi hene ɛyɛ nana yɛ a wasi no ne din ɛne ɔhene ɔdɛfoɔ ne amfamfoɔ ɔtɔ so mmienu ɛnso wasi hene ne wie bɛsi nnɛ nsɛm bebree ɛna akɔ so yɛ sɛ Ghana man mu sɛ deɛ mba ne sitiɛ sɛ yɛnyɛ si hene na ɔhene so akyerɛ ne kuro wie a nsan deɛ aka ne sɛ ɔhene na ɔso akyerɛ ne kuro no yɛbɛpɛ kwan so na yɛde ne din akɔ nkrataa mu na ama Ghana aban ne man no nyinaa gyina tom sɛ ɔhene yɛ a yɛsi ne ɔyɛ hene na no ɛna ɛberɛ a na Nsoatre man hene ɔdɛfoɔ ɔhene amfamfo afempem mmienu ne yɛde mu baako mu sɛbi yɛde si akonnwa so wɔbɛyɛ Nsoatre hene ne gazette ho nsɛnsɛm ebesi na amena ɔkasa abusua ayɛ boakye bedi nti ɛno na ogu so a yɛ ɔkasa na abusua de meba na yɛatoa so.
nti ɛno na free saa brɛ no abusua free saa brɛ no ɛba bɛsi na na ɔka sɛ sɛbi ayɛ bɔ akyerɛti na ɛwɔ sɛ ɔn sɛ sɛdeɛ bidam bɛkyerɛkyerɛ saa mpadeɛ no mu no ɛnkyɛ saa pɛpɛɛpɛ na akɔyɛ ne nyinaa ne sɛ sɛ ɔhene nya esua wie a deɛ a na aka ne sɛ ne nkrataa no bɛfiri traditional area hɔ akɔ mantam a traditional area no wɔ mu ɛna saa case in this instance a yɛkɛn ɛnam sɛ Nsoatre traditional area ɛwɔ Nsoatre ɛwɔ Sunyani West na Sunyani West ɛwɔ the Borno region nti no akasa na man na waba nkrataa ɛbɛfiri ɛyɛ Nsoatre akɔ the regional house of chiefs yɛyɛ Sunyani na no ɛna wɔde nkrataa yi na akɔ acting president a na wɔhwɛ akyire ɛka bɔ mu na de nkrataa no kɔ ɛbɛsi na abusua nkrataa no kɔyɛ a na ɔmo agyina na ɔmo atena nkwan nyinaa de atum nanso ɔman hene a waba deɛ ɔmo anya ntum asɛm no akɔ aba ma watwe asɛm na ɛde akyi ne court ahodoɔ ne adeɛ nyinaa so nso abusua akɔyɛ ɔdaeɛ akɔyɛ bɔkyebeti yawo akɔyɛ bɔkyebeti yawo susuan wɔn baabi asɛbi osusuan ɛde bɔde ho ɛfa nti na no mu di yawo ɔkyɛ sɛ ama mpuntuo koraa ntumi ɛma kuro yi mu ama mpuntuo ɛma kuro no ama nneɛma bebree aka nsinsie mu ɛno nti na nɛ ano deɛ ne brɛ akasa sɛ ɔmo srɛ sɛ Ghana mpanyinfoɔ ɔne ɔka bi ɛwɔ mu nyinaa meka wɔntumi nyanka nwie mate maame meka mesrɛ wɔn wɔyɛ Franco fakyɛ me wae Franco Kwadwo fakyɛ me ɔkyɛ mesrɛ wɔn mɛka ɔyɛ mfrɛ no na bibia ɛnya asomdwe mesrɛ abusua monya me ho abokyerɛ mate madaroma nti menka comment mi fi wansa na bia ka bia maka nyɛ sa na amanfoɔ bɛbɔ me pɛɛ nti meka do fan fa meka Glenn deɛ no Glenn say he's targeting all the chiefs that goes to Menshia. I remember Brokum said something about Promotional. Okay, but kind of. And I feel Glenn also do say, I don't understand why he's interfering in other traditional councils' affairs, and why would he even tell the Nsoatre people to select someone and come and show this person to him? Asemo and so cry asem for. And then Yako Bright so the end Yano, Michael Sabuns the end so Yano, Yamo for Bismarck Poku the end so nobody Yano. Norris the answer no kama and I figure no also the answer come na akers and so the kama maka malam baba so the no and then also the comments will be more is what he feel very very calm high fepa but now he feel high kama pa bia ni dustbin si obi bia na da tum bia ya sunje is what for am hwe mundi mutu and e be twakom kakra yes e be twakom kakra wi akoko for kakra na the aka bia so to so ha anti afi